Make God. Oguso a obo mpaye no. Jesus. Oguso a obo mpaye. Me hu ya say dining table kase na nkofo tete ho. Na mahunu ko bibi, ko bekomi. Na me hunu Peter Kwesi. Na me hunu Mark. Me hu so matwa akonya no ho ahia. Na de Awurade ka chem say omo nyina wa aburukyire. Na we say ete ho. Na de ne passport kire omo. Na Italy visa. Jesus. Awurade ka kire me say empire na wo bo no. Yeah, Juma. Hi. One your friend is Charlotte. Matidi bisa akwa wo sedai. Charlotte akwa. Awurade wonya wakoma so ade ma. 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 Wonya wakoma so ade. Peja se kosoro. Eya akwantu a wonya ma. Akwantu a wonya ma. Amen. Akwantu a wonya ma. Amen. Kasa wo Yesu di mo. Adie biara okuta mi ye die mi kita mi ejamu hosana ba Mama, we need more beer. I'm friend Martin. My twin brother. What twin brother? Yes. Okay, twin brother, me who is on a penny. Penny. Oh, your penny. Bettina man, Opa catcher and say, next month, Obi better train and say, Uncle John will be a man uncle, me who serious accident. Serious accident. Me who say who well, but me who saw Tifiche. I can't span a cord or Tifiche. Poche, you didn't him. A year than any. Poche. A rather and kind of my Amen. A rather kind of my Amen. That way, I don't know what to say yet. Which no Pentecost I saw them. Michael! Where they? A Danny Yano. A Danny Yano.
Me who so gyina Pentecost aso dem. Yes, me a Pentecost member. We a Pentecost member. Yes. Always member. Say na Awurade kyerɛ me. Oh. Deɛ ntia me hu so gyina aso dem hɔ. Me hunu sɛ ogyina nipa nim. Ɛna nkonkunu bie piande na kwakɔ gyina nim hɔ. Sɛ deɛ bɛyɛ wo bɛhunu sɛ Awurade kasa fa mu. Awurade sɛ hwe bɛn altar ne so na wɔde wo bɛyɛ biribi. Amen. Adeɛ bi a etwa sɛ woyɛ bia na de bɛn altar ne bi ayɛ. Because me gyina aso dem wɔ ne mahunu sɛ pulpit no ɛyɛ mienu. Baako kɛseɛ sisei. Yes. Ɛna baako nso a ne nan ne yɛ hwea bi nso sisei. Professor. When I show machine so when I show machine so the air ketua e ya wona wugina so Awurade aka kyerɛ me sɛ obepia wa firi ketua no so no de wa ba kɛseɛ no Jesus Awurade sɛ me de ni be ye bibi e ba gye nkɔfoɔ nsɛm amen why ni James Mate Yaya James Professor Adana me tell say way at the wing yeah ona be papa ona de ba wi ase ona de ba wi ase yes ade bia wo papa ntumi anya no wona wo be ye amen eti hwade enkom hyekesie se da wo so sa ade bia wo papa ntumi anya wona wo be ye wo de mpa bodi agora emmem me se anya dai emmem se enkom hye da wo so se ya onfa mpa bodi agoro ye se ade bia wo papa ntumi anya wona wo be ye dia na ne wo problem my god e wo mpa bom Jesus ana kore mpapa wa fremo na me na me ne papa nyini wona ye ne papa nyini na o Ghana ante me na me hwe fie no so wona hwe fie no so be se ade ko kodufo a okay enti ade bia papa ntumi anya wo wiase abrante na ebe ye Jesus se ne papa ntumi antu kwan a ono na betu amen se ne papa ntumi anto kasa ono na beto amen ade bia papa ne wo so anya wo kom se anya wo kom se receive it anya wo kom se anya wo kom se amen mo ma me oya mo fa oya megira anya wo kom se anya wo kom se amen some time to come me hunu te se de nkofo bi animo eye awa Dennis ene Halidu nkofo bi omu nimo wonuanom a omu nyina be ye proud of you amen Everybody say we yin Africa to ano so Jesus we de ne be ba kese no so amen it is Africa to ano so ba kese no so a obeba ba be dru kese so as a deacon ofiri so na wo ko presiding elder ofiri so na de ne ko Everybody say obehye ne munya wo Pentecost pejansa ko so ka say Yesu ya da wase hwe nyame abofo mfa wo nkoye neoma kese amen wo pese wutu kwan wo pese wunya adwuma bi bra wanim na fa oye ni gu omo nsema me ye be ya de bi sese papa bi a wo hye space gina kire hoyi papa ya wa twa nani ai wa o America Bernard na America no America. Ya fru obi Bernard o wa bro chire. Ewurade se wo be pia wo bi boafo obi amana beboa wo. Amen. Amen. Ebi kwa na won kai ni bakro. Ba de Ewurade aka che obeyi boafo obi amana beboa wo. Amen. Na wo be di dance here. What he did with Janet. Mpache. Say Enoxino say Enoxin. Janet, Mati Janet. Janet no your day. Mpache madam fu. Wadamfo. Mpache. Confusion be about basi. This can be December rather won trem. Amen. Montem when Sancho Momo Heso. Afe fa oya no to mama so. Jesus. What it did Beatrice? Beatrice. Mpache. Beatrice Bedu. Mpache wa ha. Owa he. Mpache no. Me hunu te said ye omode cancer eba betu ni mu but say she Awurade say wayi. Amen. Awurade tutu anamo si ba bie.
Abra won sada wuti. Jesus. And you may be done. Yes, Lord. And you may be done. Yes, Lord. And you may be done. Amen. And you may be done. Yes, Lord. And you may be done. Amen. And you may be done. Amen. Tena won sa show mo so shasi abompa ye mo. Bo. Bompa ye mo. Bompai, momo. In the name of Jesus. Mede me handkerchief free my papa why? Open ye. Adana wasre. Kasai. Ana wompe. Sidia wasre ni time who say wompe into meja ma fama age. No. Like Abemoyi. Boys. Winning. Me handkerchief free. Awurade adom e wo mesunti handkerchief we wo de be ko atia abosom a e wo voter region. Amen. Abosom be fight from voter region, but Awurade say wo be din konim. Amen. What if family be from clever? Yeah, me family. E ya wo family me to hanky ya som Awurade say wo nneoma pa bi akodi ba bi bia won sa aka biem. Amen. Fa Hey! Yes! Anenko. Awurade wonya mamo. Amen. Omo madansidie. Amen. Ewo Yesu de mo. Amen. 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 Monko. Monfa monsa ento mo mama so. Wa ye bi no fa nsa to mo mama so. Na so di tina na so mama. Ada, ya pon abrabe hu me wate. E pon sesi apebrabe hu me. E ka asema kire wai. Aha. What ba be bi afansa to mo mama. Jesus. Holy Spirit, thank you, Master Jesus. It is well. Yes, Lord. It is well. It is God. well. It is well. It Jesus. is well. Thank you, Holy Spirit. Yes, sir. Erade maya dan sidie. Amen. Maya dan sidie. Amen. Konkonu tutu obi anamo ese baby. Amen. Omo obi adan sidie. Amen. Omo obi adan sidie. Amen. Omo obi adan sidie. Amen. Ekwan bi bie. Jesus. Obi kwan e bie. Amen. Obi kwan e bie. Amen. Shasie can the opposite Awurade nyama abra won sada o mama so biwa no ka biwa no naka Biona kasa. biwa no naka biwa no naka. Yes, Lord. Biona kasa. Oni ana dinu ye Nyami tumfo Oni energy Nuye Nyami tumfo Oni energy Nuye Abra won sada wo mama so Jesus. wakoma so ade biara. Amen. Emrem. Amen. Emrem. Amen. Emrem. Amen. Afedan wani hwe wachi. Jesus. Kase wo Yesu di mo. Wo Yesu di mo. Me bɔ me se bɔ mpaya. Me bɔ me se bɔ Wo mpaya. bia edi machi. Who be a dimmer? Ese mi nhyira. Mr. Efri honko. Every home. Ko sana bɔ mpaya. Ikapata to shetetetetekata interretetepa jenteledegedegedebata yenteretetepa ikaparata jeteretetepa regedegedegedeba ikatetepa jepeho ikor
Jesus. Dan when if I shall. Tell one self I shall water. Jesus. Who serious apostolic mantle wa branch. My God. Who serious apostolic mantle wa life. The brother said, "Made the be yan yoma e woni fie." Amen. You obey hunu bia e be che ne nsam. Amen. So mo surgery bia metwam. Amen. Peja nsa kwaso ka se we yesu di. We yesu di. Yade bia ye to de ama. Yade bia ye to de ama. Wo se bom pa ya. Wo se bom pa ya. Erade wo twam. Erade wo twam. Erade wo twam. Erade wo twam. Wo se na ba pa. Ikapata zepata. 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 Said ye de ahoma akyekere Jesus. akwala bi kon e wona yefunu ene ye release you efiri wo how ene Amen. Erade aye wie bon sem fa hye Mama mi hwie nhwe gu won sem fa wo huru wanim na kan wo wutirim se magye ma wade mani monyam confusion bi abawiye fabra faketu abi gu ne nsam no fa kokuru nanim efri ne kro wa wade mani munyam no ne nsa aka Amen. ne nsa aka fa ne to oboko mo fa ne to oboko mo fa ne to mo fa ne to mo fa ne to ensuo no ode kokuru nanim sesi a nanim onyam bi ayera aba. Amen. Won so won nsa aka wo de. Amen. Efri na ko bi promise wo de be ma sa de na. Amen. Na kata wani. Kata wani. Erade asi abehwe wo. Amen. Onkonkona ma wadanse die. Amen. Na wotwe we mu. Ubedi adanse. Amen. Ekwai bi atwa se ebie de ma wo. Jesus. Ebe bie. Amen. Ebe bie de ama wo. Amen. Ebe bie de ama wo. Amen. Ebe bie de ama wo. Amen. Ma won sa ne ntre wuti. Sa conference wi a wo ba ye. Jesus. Asem bi a wo kan ye bia ye adwuma. Amen. Eya akwantu aye adwuma. Amen. Ade bi da wakoma so ade ba ha. Abofo awurade pie mani amamehu wo dem. Jesus. Eno kire se wo wadi adanse. Amen.